www.sompafmonline.com abefo tentafide nso nyina so se wo hono mo a obetuma di achi no onya bi ahwe na onya bi akenkan wotie bi ewo Asante Mantan Kropo Kumasimu a Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM no ewo Asante Mantan Kropo Kumasimu dem se bi a wo bono na po ye fam setachi man kranza ne mpotamu a wotie bi ewo Sompa 90.7 Sompa 90.7 dem se bi a wo sunwane na afen so hafo ne mpotamu a wotie bi ewo Sompa 98.9 Sompa 98.9 yenu no centers bebre awie watayachi a yena ne atrase ya den sam no eba awie na bo ewie mo ayese kakranti eye mizo na 5G Dr. Silas Adawroma unya hia na pe wawie bibia e ma remfi ebre ne nko bia sisim na siatica yentu ase emfama ho 21st clinic yenkrabata bia benwu no abusuaba wura mu na yenya adwuma no boko kokori sisia den ayemtim no yentu ase no ya for a herbal center ona drive ne se koko master no eyisa how no e de free home Tabita clinic Dr. Nesamo de nipa na wawie kura modie momfa na mra na mbohu awurade animunyam. Of course we are the fastest internet in the world, cloud internet and it top haya yeni enuan Love FM aneti enhwane mu bra ade be fa internet ho bia no na yeye ne kadwa simple kra enfa emau abe heba clinic efra wata no so patrapa sa hunhum family yare no sekal sane de keka hu nyina wo namrom kosu opampam yare biada otu asade ama ho we no nyumekwa wo do ye won madoma so yasene de wiapem to braka sebo eba somanuanom yenu ayaje adwa abakankan sami ayeme akosuya aje wakode boaten mene nana kwabena kese afeye hyansam no ase sesei asam a wobia epese wote de eve free omampani na do dankwa akufo ado na obete de free ne nchen eba na omampani na do dankwa akufo ado efa pen a ade a omohwe se obetwero ene se an magiatum se ane menyintum eno na Ghana fo ehwe ede afiri mampani na adodankwa akufo ado ho ni nyina no yese se ye makwan ama wo ba aware ne yonko ba na ye makwan ma be man so aware ne yonko be ma asem yi munim dada se ya kirekire mu de akire mu ade ekọ ne ba bi ye beduru kire se ba bi ye duru no atoso mampani na adodankwa akufo ado no ankasa ede pen ebe hyase na ampa abaye mmara ke se ne de bibia no edi se Ghana hase no ye mamere ne ya mamere kire se da bi oba anwa aba bema so ngare bema ya emunsam Ghana fo ehwe nanimu na asam yi apusu Methodist asafo no ama wasori omasam onwo kanyina no etietia omo kire se ne omo hwa nim so mo no mampani na do dankwa akufo do behia na omabusa no nsamba akomienu miensa se papa Ghana fo nyina ehwe wo encha na yekoto aba wode wo nsa ehya asem na ba ye mra jatum anase bia de na wo twan emu asem etesen na ebra Methodist asafo no eboabo ho a wo kono presiding bishop most reverend Dr. Paul Kwabrabo wono na mu ana yene ni din ko busa ne se papa bra mokosie mampani na adodankwa akufo ado no de na yanhwa ni mu na nsebe sa no makucha go nkrata so a mo de ko to pani na ni mu. As we approach the general election, we all started this journey together and this journey together and we sent in December 2020 good for abusia yewura woye bishop edema Methodist asafo no most reverend Paul Kwabenabo enana ye tie ne na fe yenko ye chine nko tie ne ye. We started this journey together and we sent our proposals to the body that is to take our laws and see to what is good for us as a nation. The churches, the mosque, the traditional rulers, we all came together, we sent our proposals to them, and we asked that they should look at it. This is the voice of Ghanaians, and they have spoken, and it is unanimous that Ghanaians are not in for any LGBTQ, and that is it, and that is our stand, and we still stand by it. Now we are praying that
the president who also gave his assent to it, and so that it becomes what Ghanaians have asked for. We are also planning to come up with a paper so that we are planning to meet the president at the Jubilee House so that we can all think about the best way to go on this thing. Na owie kra na wo ye ne se nyame ya atom a enche kra na yekoto aba na yekoto no se awia bebom na obi a obedi nkunu behunu sampa nkuni mama di no mede ne fenchem na obi nso a wani nimu no behunu se aba no mitira na anya yie na mom eye fenchem no wo sra yisi adwumako no se ade bi omo ye bia no oma awia mom. As we approach the general elections in December 2024, let us all resolve to eschew tendencies that will tend to compromise the peace of the country before, during, and after the elections. In that regard, it is incumbent upon all the stakeholders in the process to be minded in their duty to the state. To the Electoral Commission, it must be manifestly seen to be a fair and neutral umpire in all the processes leading to, during, and importantly, after the elections. To the security personnel, they should be professional and impartial judges to engender trust in the electoral process. Eniya etwaguye presiding bishop most reverend Dr. Paul Kwabena Boafo. So Daimra Sabajani ayon monya for Roxanne Nelson Dafiama Pona Papai and Chabia no wada kwada Supreme Court afa aswafo ahodro mampanyi na do apa wonom na ya hwa ne mu sam Sabaja for abeje wonoma tumu a eno adabada dwasa na sam wada koye no court no abo atwogu ne mra ni mu ni ayeni papo Samoa Ado ana wokasa akire mu se ene no nyasa bia wonoma ba mu abu e wonoma ahodro wonmo ye hodabi womadi ba court about wogu the atoso mienu a warmo kono aye LGBTQ+ no a mampanye na do wo twentwa na ase aso wode atomu anyintum afekra do wode abebom se wo Supreme Court enti yantwema court no enwi asenie no wose wom de mra ene hyehyɛ sonko ebeba ye ba hye mampanye na do kene se ewo se wode ne nsa ahyase anya sa de a na fuam akoma kwadue no ba ko no so a ewo se komra hye dwafie biem na worm hwe so adwen edefa ho ebra ye wura Samoa Ado wone Sompa kase e kasa no sei no church ni semu edefae. And I'm not particular to 2 days ago, right? Because that was before the case. Sunday, Tuesday, 10:41. Yeah, the many exact time, mama. No, it's not fair. Our process be na officer or 7. I'm not going to say, oh, I thought 7 years. We mean cry at that particular moment. Even honorable Roxy because I don't know creative no. So 7 na ni na ye proper 10. And you see you come the number na and I the number. Ijama. If you want to text message on there say Wajia to say over honorable now 7. After that no and later in fact my father I had no interaction with that particular bill. Later na like say what come the office and what on that document do or one na and like and of course because we didn't really know who you was document so you mean quite blue. I'm not sure what the bit was. So because what it say I'm buy and catch and say me doing who say what documents so now tell me it's about friend and so much in your signing on my behalf because that is always you because you are and also because what you are signing I'm not telling you around okay na signing the document and I'll say now table also and I'll say of friend or no making it tell me on the signing and now say na I mean, wanted to find out what the procedure should be. Because you are call. All your call now is done. Well, no means lucky, you know, you have CCTV camera officer already and voice capability. So, if you are all the background, so to make a Supreme Court say, we know my instructions say that particular case, no baby and check prophet ever so. Then you talk to you, CCTV, no.
you was sitting there when they were court will say can that process no call the ponoma no problem because yes or no you have to have the process no trade you are going to use the and I said you don't know because okay or it's formally no yeah where take it where but what you won't get cut for kimi kata or court case but what to me go it's nothing what you na me ho ni yanti me but that is na yango but that was the situation court no one that we just process no a proper service into undercover case so then of course I will court the kimi say or kimi kata undercover case so what that is yeah the other kind of say court was a court ama decision no you have no choice respect the decision of the court but you disagree yeah the way you need to see no case and then you need to say you mandamus to compel president to accept the LGBTI bill from parliament and not the other cost one that is of April yes sir you protect president so every civil bill from parliament. I was away a manimni Adema Yera Roxanne Nelson Dafiama Poya waya South Daima Shabajani Lawyer Papu Samoa Ado Ebusuye da so gyinamu ewosa ensensam no na empanifo pi efra said umano etosa ensensam no emu na asam no ba bia baduru sesia no ene se Ghana mampani na nado dankwa akufo ado a obia ehwe no se ane wore ne nsa ehye na se bia oye den no aka ho bi ama enwumasuamu obenfo Larry Diamond ya wono oyobia kabima mekabi wasua ho ade aben ewomu ya wodi ne dwuma ewo Hoover Institute and Stanford University na samu a wode atodwa ene se hwe wo kan de akere Ghana ni wiase nyina se yanhwe ye na yanhwe ye pa sika ye behwere ewo maimu no enya asamketo akra na sa wokọ America mamu se ya sa nkofo ya eje o madwen se osoma hodo ye wo America mamu no wom de sa oba eware ne yonko ba ne bema eware ne yonko bema no ewura mu wo ho na antimi antintim ena om hu se abibiman de sabi ahokyere ne nkwankom nti no omode ba ya ye beje edi atomu ne sa yenti no wafra se ya omode de ye nsa se ba ya ye betimi age edi atomu nti na se sika bia ye pebia no ye ko omo nchen ya na omode amayen ebiem nso opane no asemu a wode atodwa nyina no etre se emfie num ya edi animu no se saade no a etwentwere Ghana afo bo no wono de wabu nkonta afa calculator ato ho ahunu se nyame ya ato na se ya hwe ye niema bi ye ni antoto ye niema yi a sika ya ye behwere no enya sameketo akura na sika no ekeka ko 3.8 billion US dollars ya sika enfie num no ye behwere na yentie sa de prof edin samotudwa. I think what the great religious figures had in mind when they called for, tolerance and all of God's children being loved. This act will be a disaster for Ghana economically because Western companies are not going to come and invest in a country that is so pummeling minority rights. And the United States that has passed a bill anything like, and it's the extreme religious right has largely failed to achieve this agenda in the United States. So now they're coming to Africa to try and push their agenda. People who complain about neocolonialism, shouldn't they be asking questions about this? I was quite name na yankai woman for ya match bosomeda no toso enso ewa fimua anara wasam asiye ewa magane mu sa woman no photo sam for abedi chire John Kuma ya wono akwaye na wo ya joso mrasabadwani no papa no woti nananom ewo ensieto na kade anim ne se sakoba so obi firi mu sa no a abusua tena se ayi amawara ne amane hyehyɛ kwa so ema na wɔtweda die no da nipa no bɛfiri mu no na wɔtweda so pɛpɛpɛ no wɔmudi na wɔtweda ema no yeye na so na bibia abasanka awiemu ene sakaya foforo ene abenti no aya na abusua tena se twentwen so kakra sanse bambo wo yi aye putupuru enti sikasam ene adeade abusua tena se ede ni nyina egu nsania ni hwɛ ɛda ɛsafata ansa na wɔdi na wɔtweda no ɛno yɛ kasa na wɔtweda die ɛkɔso ɛwɔdwo so wɔnweyɛ no ɛwɔ asantemantam hayɛ ni nyina no ɛyɛ Yira John Kuma ne na wɔtweda die ɛna abusua de ahyehyɛ so ayɛ hwɛ sempanyfo atitiro ne ntini atwotwo woro wɔn nyina ba bɛpiaseɛ na
wɔhwɛ ama na wɔtweda die no atumi awie pɛyɛ na kanefo to sanfo ya no wɔ maka ne mu wɔn monyafo ken ofori ataba parwa sebribi ɛde akyerɛnsɛm trɔfo ɛkyerɛ sɛ yɛwura John Kuma ya wɔ film wɔ nyammerem no kwasɛm ni wɔma Ghana ya hwera de yie So and then about Becano week need just to meet now until now you know no it's hard to believe service also you but when you any president and I shan't read for into where what you wanted to do very respectful should as long as you're very peaceful and night because senior vice president I was your way a year and can for to some for ya no my God mu yero ken oforiata and na turning canon na ya kwa man so na ya na man boni Kwame redu akodi enkomo Kwame ma hai agoji amadi oswa hello Kwame what menka agoji amati onkapa Kwame redu ya mo ha o agoji amadi oso ayo I was your ya bo modern science abaka ya man boni Kwame redu ewo ahoma no so na mo abodi echi wo Facebook ono aye Sompa 93.1 Kwame ma hai hello Kwame redu what menka to asoma na media mente wonka wo ha de you agoji mama na wate me to nka hello Kwame agoji yo abusia ya bo modern na yenko Facebook ono yewura John Kuma ana ayo Kwame to asoma ye hello Kwame redu Kwame what menka wadaroma jemeso na ye wudi ye ho why yo agoji what menka mo to asoma me yo agoji mama na wate zabri amika de dia bicha asante Jusu for Roman Catholic school park so and Ejina akosi asadia amansa bo ndewura che se yewura donkoma apotwe kuma dabi wanda ne bonko so na so ma empenifo tuturu ehye se ene na wotwidie edeba so na emiripo bo ma pe eda o mo de beto na emiri so a o metumi akatere chikura akosi ko bedu ha no a se wani ensa o kaje nyi na kire se asema e ko so no aye no kure se yewura bontia wada ne bonko so na so ma wo ba no a ebusiafo a omo to santire ene wona wa fre bisi okori tutu train said ya mambo baby chemo na ya ompese omo de hye na de ompese omo kebia ne twia bom na kosia ni nyina no e koso ha wo ba no ma abambofo e wo ha yi ankasa bibi gbogbo ni dia ntumi sim ewu fa wo mo so eno achi no amanyofo akese omo afika ma yokoro mu do na atimi abaye wo nafo ono wo ba na wo chia no a o chance kakra no kwasra kwanya zabri make say okro ana fi ankane osofo anu ohwe sika samso finance minister Ewa Canada also also aba bechia azabri also echia ni nachi asa asra kwan eko na edwache no national organizer Ewa also so our national organizer because you also ewa hanu mo also so okunchia so na akosi na ke pese ni ko kana Sadia edom achira kanu so ha no enya sam kitu afra wa ha ndi ya kese kitu tini enya eni beru ba ko bi na ye ni eti ko ko ya kese dia eni ba esi ko ahoja ma ye nyo ya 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 yuga komi
education director anase ona wo ye ejuma di ma bi da mo ikuru wo ma ja sante asmante mo mako edi ko ko ni ma ha edi ba Sompa TV so any radio so every me je se familia yo wo di na escape ku kaka na so mi se ya tin kwa no ade ti abim o ke ba jo di no ya fa me Michael Lisa me o je so constituency yo ba Michael yo ba ya ba ye kese media ya ko wo di ma ko ke kese we ko ko se mu oh, me who is a penny, former minister, John Pontokuma. And say, the whole about some persons are not missing. Who said here, penny phone, Quara, or Fetchy Beche, Apana. Meaning, say, Abdantiano, Wayana Jumaye, and Yameso Echano. Penifua now on we buy to donate Gaba. Announcement is yeah, it tells me say Nipano now or Brazil and when it and do it issue here at consistent men of country of the phone with my country will be as I every penny not a whole Brazil and said the way and Cabo Munipano, you shall say, am I a boy? You were SMS with us. Now, I said, and now one day assessor to be a 18th May. 13th May na ko ya duma omode yewura abuja besa ba betum pemu ewe juso me na dia eso mo ye amamlo pia ni enema eso mo ye edijale kwa no o betumi aye edi aboro ewa hanu ja ko se sabia me kase die obi ni pe ba kwa ye hwe ni mu kwan ewa ha aye vice president ono na sabia no o hwe se dia ye na tan edi amano no ono ani ni pedodo a omo hwe ni kwa da so MP yewura nyako wa ha ni pedodo na apahad mo sabia mu ina dia ya wo twa ebusia se de be ya nyema de ko so na se dia ebeboa ama yewura pontia ni fiemu yo kwa me boa me kakra sa na wakọ ya ma mafo atde ko so wa adwuso oni e wa ha what me nka akosia me so mo aye hwade yenim se enne wo hwe se ne odwoso wonwe adagye ni poso no a enye den ya traffic beba baabi anase mpo meka se kwan no won ma yidi afiri ha o ma divert de akoto baabi foforo ne ade we no etesai se no ma yensese ne de afa efa na bambofo won ma fam ene ka akoni abade ho nsem mu akosia se wo firi kek na wo wuro mu ade aba wo be hu se ekwan no de sese ha ba me san se beni paduma na o ta fa kwan no so ene ebegeli mu ene ti wo bedu ba bia no traffic wo no na emu na atentete san se duma wo mu fu enam kwan no so ba no edo so ene ye di kan afi wo ba bedu wo no ankasa ono anu kro mu a anu wo free to ye no ebegina ho ebo amane ni se de mebusi atana se no e wo do ni aso no a akosia ye ti wo no ye mu se pan yifo no anase yenkan se wo mu se kwan no omo ye bi so ko pesa se kro ye tra wono na wasini ono ankasa na da ya anase ni tie wo no a wo tie wo be wo no a amafo gina so omo ye kwan no de bia ase atechwe bia no omo etitim kama mana yi esanse omo ke dipa dum free kwan so bana se omo ye kwan no monchi won ke bia so bia no so omo tumi aye ni na ma ye kama afi wo be duru omi kro ma so a wo se kro no edi adane ne dane na se dipa dum ne bua fa so wo ba ye sikram kim ewo enko kase na wo mfifi wa ye fra ho raba so ye sikram ko police for gina wo do won ma be bia so do ka fa ne ya trawo fa ne sei every so be ni ba fa ni na no kwan de mu a ye kire ekwan kama ke ja ko se so be duar mu a enya ade a bibi boni be betu se abambofo no obo ye omadwuma papa e wa ha mu a ye gbesu ade ni ko je we se ahwi bia ko ja yo ade na kwa be ma minya wo na de aka no de kire ma ye no menu nsia ye basan so aba wo nchen wai that's fa ko ja yo mesme da se abusia ma ne boni kwa me redu ana yete nka edi free ojoso onwono na se na ye rajonkuma ne na wotwede di no adaje ni poso kora wo ba kunani ade atonani oni abusua nyina na abusua motimu asem yeda soa ejinamu ewo yawo ene osunu emu ene san police adwumakoro no so de krata tententen aba monteso a nyamia nimunie krata ni mu nsam no asefem na ya papa mu amudi yachi ewo abefo ntentafidie no so no ene mu amohwe TV no so no ho asem na yede aguso ede ma wo na to boas na hwe ni din sa wugina Facebook no so a wo de tewaso din ye be kirekire mu akire mu na afa na wo ba nso aye mu akwa ba wo ho nso a ene gina ho din na ehwe ade yi
police adwumakuo no de krata aba bonte omo kyerɛ sɛ omakoma atu omakoma ɛyɛ omo ya papa ne nyina no ɛne sɛ omo nua no miensa ɛnuro ada na ɔyɛ adwuma ɛwɔ kyekyewerɛ ya ɛbɛn suhum ɛwɔ ɛpoyɛ mantam no asante mantam ha ɛna afenso so nkra kwantempɔ no so no omo anya akwansia omo nka atiasefo hu bie mu na ɛyɛ white police jeep ya ɛyɛ formed police unit twatia friend say FPU ɛna manfo hu sɛ ka no na abu nkama fa so a ka no da ewura mu ba bia gate ni bia emoja egugu ba bia ka no abu afa so saa no amanfo edimirika ekɔhɔ sɛ de enema esi etie wenu ɛyɛ enwai nimu a apolisifoɔ no ɛde amayen na ɔmo kyerɛ sɛ ebre pam no omo boaboa nema ba ko mienu miensa bi ano se omo bo abusuafo na mane awie a de omo bia wo so ma wiase nyina ne Ghana 40 no omo ye ne sa pepepepepepepe ede amayen na omo krata Sompa nsɛmtwerɛfo yen so yensa aka bie no na omo kyerɛkyerɛ mu se yenua ba ya wono woyɛ Rose kyerɛma ya kyerɛ sɛ wɔka ho ɛno achi General Sergeant George Boy ya ne number ɛyɛ 35494 General Corporal Asare Akoto ya wono nso number ɛyɛ 57945 ɛna afei nso General Constable Bernard Dede Fosu ya kyerɛ sɛ na ɔmo nyinaa ɛte Toyota pickup no mu ya police car ya bia hyenso de ɛna ɛwɔ ho number no ɛyɛ 3030 ya owura na wotwie no ya friend Isaka Yakubu ɛwɔ Nsawam Police District daytime wa ya na police for no ɛbɔ ban ni bia ɛna car yi konya san kwansia no ɛwɔ adeso ɛbɛrɛ de nani akyerɛ mu ɛwɔ Nsawam na krata ne mu asam ɛto aso kyerɛ sɛ ɛbɛrɛ omudru adeso hɔ no na Nsawam kwantempɔ no so a no ɛna omususu sɛ yewura Isaka Yakubu ya na otwe saa ka no sɛ na ɛyɛ mirikatente sɛ de ade o ohunu sɛ ka no ɛmfomsuo bi abamu kakra ne sɛ yento na adwe sɛ obegyina na nkomatimi ahwɛ asiesie de ama ka no asɛ ne nantie no asesa no mhu an sɛ ka no agye free kwan no so na tifiri afa bankum hɔ demirika kɔ wira no mabubu afa so ya kyerɛ sɛ anya asameketo akora na ɛbra na ɛkɔ so saa no na kyerɛ sɛ wɔne Hyundai bia wono nso so no ne registration number no ɛyɛ GG4512-21 ya owura wo twe fa no Felix Akufu ya wono nso mfie no yɛ aduasa ya enipa nan bi ɛka no ho ɛwɔ car no mu ɛbra saa asɛm no esiye no yewura Isaka ya no wotwe police car no ɛne yewura Akufu yi omo pra mu ɔdede papa ya kyerɛ sɛ enya asɛm ketoa na aprosifoɔ ɛbɔ moten eyiyi wo mo no ɛde omo kɔe ɛkɔhwɛ sɛ agya mo nkwa betimi ababie mu a ɛwɔ Nsawam Government Hospital nanso so ɛbɛrɛ omo duro na kyerɛ sɛ owuo kurade a ɛnkwa entumi ɛngye ka no ya etwifa ewura mu hɔ saa no etwitwifa manfo shops ne agapade ahodo so a Prosifoɔ kyerɛ sɛ enya asɛm ketoa japade yi a ka no twifa so asɛe no enya asɛm ketoa kura ka no mienu a ye ka ho asɛm no afidie mu ntumro a yɛde pagya ɛhyɛn towin ka yi bi ɔma bɛfa ɛde kɔ yenua no DVLA mpanifoɔ nkyɛn sɛ ɔmo hwɛ de akoso ɛwɔ ka na fam nam so ama sa nipa mienso ɔmo ya Prosifoɔ ɔyɛ adwumade aboa Ghana yeyɔ ɛne ne nkan kɔ no mabɔ japade ne nkwa ho ban no ɛne ɔnte asie bie mu akoye nsam tenten na DVLA mpanifoɔ nso ɛkyerɛ sɛ ka no abeduru ɔmo asoe hɔnom na Franklina Delale Mensa ya wɔno ɛwɔ Nsawam accident squad wɔno ɛna aboa yɛn ya wakyerɛ asɛm de akyerɛ sɛ ka na samtwerɛfo mo nsa aka bi a mo kyerɛ sɛ ayese rasɛ ne ade no ampa abɛka wo mo nsa yɛ ɔmo so gusu a ɔmo yɛ ho adwuma nti yɛ hyɛ mobɔ sɛ de bɛfiri mo babia no yɛ de ho asɛm ɛbɛbrɛ nti wo hwɛ TV no a yɛ nua bai ɛna afɛso nua mema mu a ɛnɛ wɔyɛ adwuma de aboa Ghana no wɔnka atasefo ho bi nyamemfa wo mkra nsi abusoye ko ensanfo from na West Africa Examination Council ye twere tia kan sɛ WAEC adwumako no na ebebrem atoye eba no nsohwa ya ye mofa no twere de kɔ won manimu a aya na won mo ahwɛ so pa na wɔde ato dwa akyere wo sɛ aban no de won mo ka
afempe mienu ne aduonu mienu ena afei afempe mienu ne aduonu miensa 2022 ena 2023 ensɔhwɛ ya emofra no twerɛ ye no wo mo kyerɛ sɛ wo mo sika bi akemu a aban no entuaye na enchichemu kakra ya head of public affairs adema waya kadwumakuo no adema ye Yura John Kapi ekyere mo sa aban no de wo ka 50 million Ghana cedis ya no chichemu a 2022 ni mu no na eka a wasa aban no ede won mu na wasa otua de ma wo mo no aye 9.9 million Ghana cedis eno no aban no antua e ma no kam afei wo ba 2023 no a eno so eka na da won mu a 9.9 ne be ka ho no ne ka ne nyina aka bo mu na aba be 49 million Ghana cedis ama no so da ho ana de friend say practical fees eno so aye 7.4 million Ghana cedis e di say sika ne nyina no ma ka bom na we kura no wo mate so kakra e de ama ban ana be 50 million Ghana cedis a enei wo mo hware mu sa Ghana ban betumi atua e de ama wonom wokyerɛ mo sɛ akwakwa yɛ ɔhaw kɛseɛ paa ade ababa to yɛ sɛ asoyɛ hwɛ mary sikasɛm so ahwɛ na wɔn mantua afei so hwɛ yɛ mofra no ɛbɛkyerɛ no ɛbɛtumi anya sunsuanso bɔne ɛwɔ so head of public affairs ade ma wayɛ kadwumakuo no ɔwura John Kapi wɔn nsɛmtwerɛfoɔ ɛkasa sei. Okay, so for 2022 the government owes us 9.9 Ghana cedis. For the 2023 examinations we still have an outstanding balance of 49 million Ghana cedis, and also for practical fees we have an outstanding balance of 7.4 million Ghana cedis. These are balances that are yet to be paid to the council. But so far we've received some money that we are going to start to pay the invigilators and supervisors. We are waiting for further payments so that we can also settle the payments for itinerant examiners and supervisors and invigilators for the WASP control candidates 2023. The appeals are done between us and him. No, and head of legal team, Adema Wire Kadmakono or Victor. Bill so the two jar at your son saying, and could not about poor crowd do over woman tiasie. Now, one person then shells from Kugu Aquem, not send your money in a ta at Twitimicha. There were quite a lot of when we thought, okay, you have, say, 30 cases, and before long you realize that additional cases are emerging, which makes it very difficult at any point in time to just even put a cap on it. But the important thing to say is that year by year, the issue of examination malpractice keeps increasing. But then to say that WAEC has also increased its alertness and its collaboration with security agencies to continue to be on the heels of these miscreants, as I call them. And it's bearing fruit in the sense that more and more people are getting arrested and also being prosecuted. The courts are collaborating with us better and better. And last year we held a seminar for judges, circuit court judges and magistrates. They also, communicated to us some of the things we should pay attention to make prosecutions, smoother. So generally, I'll say that yes, WAEC is carrying out its mandate. Well, what I'll do is to actually accurately send you the information so that you can, should I say, be able to. Well, I mean, if you are talking numbers, you may be talking in the region of maybe 30 cases, for BC and WAS, and if you are to talk about the carryovers, so you are talking about cases in the region of 30 cases that some would have been. I was on a turn and can you Victor Brew, where you head of legal team at the Mawaiek. Yewo adwumakuo bi wo Ghana hase ya yama oma hoden se omumfa entintim adwuma bia obi eye se ebia ye wankasa wodea anase bia waka mo ho abona bia mo bie adwuma bia yewo adwumakuo ene ensa kese a ehwesa enwuma no nyina so obi wo hon mo afaka na siche kwan so eye adwuma wo mfikyire baabi wo ntintim adwuma no ewo emram eba ne sa no a
na ehadwen na aka ho bi ama mpanifo atu anamo ewo enkran manta no mu omofa ba bi a ye yemfide dwuma pa ya wo hyase ebusa se adwuma no a wote ha wo ye no watintim adwuma no anase bi a untintim emra mu no adwuma no yenim adwuma no anase emra no yenim adwuma no nya no eyade ya ekoso na assistant chief company inspector owura Richard Nana Yeboa atono boase ebra nsɛmtwerɛfoɔ ye ebusa no sɛ de motiase kromu a mo ye no botae na nisuade hunu no ɛyɛ no wɔse Ghana foɔ bi wɔ hɔ no mu a sɛ udi omatia wanhwe ya obɛ nipa bɔnni wɔno anim sɛ adwuma no a wɔyɛ no ɛwɔ so wɔkɔ na yetintim na edimu ɛwɔ emra mu na wɔhyɛ kyere hɔ bɔkɔ na wɔyɛ adwuma no ohun sɛ mpanifo ba na wɔdwiri hɔ nyinaa memenya adwuma bia wɔ ha de obi anya adwuma bia wɔ ha na wɔde saa na wɔno agi sika adi gu ne botom na aban no so ɛbɔka ɛyade sɛ hadwen saa nipa wo kapɔ sɛ ei yɛnto aba me kuna wu da me na hwɛ nkoda bi wɔ suapom bi wɔ JSS ne ade wɔbɛka no saa ɛde agu so na wakyekye nsɛm kakra kyerɛ yɛn yɛbɔde ruwa mamanfo ehu nia ɛsɛ ɔmoyɛ sia de ɛnyɛ sɛ yɛ for the children so at default and it is for education and sensitization also the sia ɛyɛ because the statistics Jordan no niema nkete sɛ yɛmu yɛ na yɛ advice on it ɛnɛ yɛ call round it means ɔmo comply ma ko ne sɛ certificate a yɛ bɔ premises no na dodo na anim but Jordan and Brandon yɛ no ne yɛ buy no which means people are complying with it. A nationwide exercise Kumase ɛyɛ Sunyane ɛyɛ Tamale ɛna secondary Takwadi na nationwide exercise no yes we go around and inspect registered companies. Your share of the goods, your share said your Muduma air possible. Now, said you be advice you then we advise them on how to run their companies. Ariana bo me kan for the amount say baby a wonam ne baby a wodi wani akere ya o baby ano mesra wada bo modern bia da say on sabeka mizo ene 5G ne bi ya kan ho asem ho akere wo say anone no ye wo mu ahodo mienu ya wode afra wo ho na ye wode emfra wo ho mizo no afam na me ne wo kasa fai wora wo ma 5G no nso wo ho Dr. Silas Adawro ma say de wode aduru wo pon ano waboboa no umfikire ho baby a ekwan na da wanim ho no obetwa mu ho sesi a enti baby a wonam bia hu say Dr. Silas ene enua ma no namo a wadawro ma na wajina kan dodo bia wo pebia no wonsa ebeka bi ebi won so wose me wachiri na doctor menye dan Dr. Silas ene obedi nkomo obekere wo ne a wo beye madodo bia wo hia bia no wode abrɛ wo sese kura de mo amu wo sunwane ne hafo ne mpotam ho ene wo fen so ne baabia no hu se Dr. Silas ene enua ma no mpempi ni wota de shine ba ho ya drinks ne bebiri ewom for all your programs Dr. Silas ema wo be 0246 270-221 0246-270-221 Emma Remfri say unom drinks in area na wapom de ho nsam no hunu sestala ande gina na gina bomade biara sa wodi wani ba kire mu ewo ye nkrabata bia eben wo sabra fei na ekobo donko 21st clinic ye ne sciatica expert no ye adwuma se biribi nua hini hahama enubrane ade ne ye adwuma wo ho ye behwehwe wo mogya mu nkase mu ane ade bia wo pase ehwehwem ewo woni padua no mu no ye behwehwe mu saa kama ede amawo na busua de entie ewo se wodi wani kire mu ewo 21st clinic ene se ye wo mfidie abrane ehuntahunu nyansabo akwa babia yare ahinta bia no kire ho na afenso ye de adura ka no wo mra emma bia mu yare ya gima boss body ye par e sciatica na so sisi achi fa woto fa wo sire mu twam wa nantu besi wo napo no so no enyawo a ede we free atiasefo asase so asempa wo hoi etia 0540 311 0540 ani ade koko ayam timni sisiade aduro so abadwa so a eno for a herbal center nsano adwuma eno no me ba cho benya bi wo Mr. Herbal Colna dane Herbal ena apedank na de ntia wasa wo pa aduro no bi enom se sade wonim se ayam timnuro no bi wo ho no ma wonom a sabe wontime mfo ka akra emfiri adwuma mu enkoduru fi wanhwe ya wo begina kwan ba se mpebe se du wo da na adwo so a wo na ye de no de entesa wonom a wo betimi atukwan akoba bia ya opesa wo nyame ya atom na wo bafia na wasoe ne ma boko ewo asomdie mu me ba che wonim obi a wo complain se ne sisi ayam tim ne sisi yade na eha no a ye free a herbal center wona dura ye fa no Coco Master na gina free sa wo hawo ene sa animguase no mu 0546 107
107 0546 107 107 ye tunka taw no yaba ye ba nsem pia ka che dum beko atoya tifi mantam no mu pelifobia frase ya osre aban se ohia aban no emoa na wo hwese de nema pa betima koso adesua ya wo sua no mu ye ba sesia 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nasia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abasobo o magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa. Wo mu dia bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho. Eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no. Eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baby a wo mu ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic. Wo mu ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa TV, Emma Akitiapa. I was here that was somewhat ye atuma be a jam municipal assembly no ayen hyemude ya edikan na afimu hyemude ya won mo ya no nyinata afakase no nafa sane yebeye na atuma be a jaba safa ne ntoma pa ede afra enioma enkoyi na kwachewachew no won betumi asakra sakramu enam so ama MC ya wodi ayen hyemude no animu won monya for Michael amwa wuku ade atudwa se won ba so mutu mekoko won monim pa wo mamba pasu kroye ne ba ko ye ho hia pa sanse no ne ade ba ko a ebetumi aboa ma atuma nwa be agya ne won hwehwe na wo nsa atumi asaka bio kroye no ene unyado ebetu aso aye adwuma no se de bia meka no ye de ye bi apona to abebia ye ya sa no we mi tamfo aha mi tamfo pra ubia ya madamfo ubia ibinu ubia bibia eti ye bi apona ato se uma edu abi na asas bi kiro so a ita pa telephone afre ana so beba office so ba na kana nye yi na se ofo se iya iya musu ha and so between the idea after so one time assembly meeting and sana wa be complete da bi abasa na assembly meeting be be enti madam asi na madam na asi wo duma pa wo dinu and no presiding member I want to problem pon one abo nana yim are ababi one so kasai 9 years no investment engineers in no much require the first one here now we are now MC akoma promise now we so tamana assembly by o ma na listening na o dey na that na mo dey and no and we are going to do one so MC ya dey na so what no yin say me na Afei assembly members ne bia wonom so ko hyemude no ase no and Sompa kase edi nkomosi afina mesomaba as assembly member sisi am no kase bete ne me hu nhye ya e district ya me hu se nyame ya adomo a mepe wo ye nim no eno ma betimi atutu yi e de aboa e atoanwa fo a ya yiwo mu ene edi betimi aboa ye se wo need because my better assembly man betimi appoint me se me ya asida be ma benifo a ye ne wo mu ehia wo edem na
Awusawe de course so atwema bia municipal assembly ni wonom hyemudi a edikan. Tertiary student here ewo Western North mantamnemu na afutio eko ediama womo. Ne nyina no eye kira no gold mine. Ena omo ye adefefe ediama adesuafo ya ewo hodom. Ne nyina ene se obi hodom a waben ese nanso na chi enibi nanim enibi. Na no na afutio akwa ediama womo. Owura ya wono ede afutio emom eye engineer Stephen Asante Yamoa. Na semo wode ato de suafo nyina anim kire se oba school a enye mpratwe oba school a otodoso anu nkyese bebo ahyawo sabi una waba school na wo ho ofa anu nkyese bia be ye gege sam yere ho na suade na wo hawo ene amane bia mpotamu a wo firi ba school no ewo hono no saa adwen ene nyansa ne suahu na wobenya ne saa ntetie mu ho no na wo de kɔ nwa koyi saa hawo no de afiri ho no ma hunu sampa ante amamansa ne ba no kɔ school ba ye no watima ba ya de wonti sa akosua nso ba ekɔ a na akosua ba nso hunu se ampa amamansa ba no ba ye no wotimi ba ye we di a na kyerɛ sɛ wono so tima yere no ho asua de na timi aboa enye ne mamiamia mobile phone so Tango Viber Twitter nom bemiamia sumiato agu ba bia hehe ye mawre sesia ye nsua hu beba ne ye bo apo twenye mere ten woka say ena exam sna de na fa he kosi hi enti opani nasem ejidi se mofra ya o manya scholarship o mo de sa adwi we ehye o mutrimu a how we bre was ehwima mu ma ye kachiri kakra e wo mpuntu mu o mbetimi anya nimdie bia o mbeba na o mo de beboa amasehwima tumpon na ni wo mu ni se obi a wo se ni so de hono adwuma no enyo na ba akopɛ ne mu adwuma no e ba behwehwo ti e besre se o madisua mu omo fansi o manu se omo okosua de aba e de mpuntu e de sakraye aba sehwiman abra na enu achi board chairman de ma kira no Sehwiman Foundation del dog Chialan ono so nsemu a wode ma yeni. Everything is for the Sehwiman people. So all people within the 20 catchment area, as long as you are brilliant, you are needy, and then you qualify through the interviews, then you'll be given. Not necessarily that you are coming from community A or community B or community C. So our appeal to the community really would be that they should just understand that the process is a fair process that we do without considering where you are coming from. As long as you are from the catchment area, then what we look for is your brilliance, your needy, and then how the strength will perform. Ya koso no ewia bom bibia ye boko ewura the dog Chialan nsam enie amabuno ye wo akunfi ejumazi ye no Fransima kropo no bo afupa won mo kire se wo hene ye fra no se nana kwaku obosu papa no wanyo hene wo kuro no so wono wa na abon ho safo hene na wote wono mu a kyese wo hyehye mra ya animu na ansamtwofo hyemudie ya wono freye no emaburo no panyipa ya wodi animu owura Christopher ochi wanne ansamtwofo kasai a kiro se efibra ayana na kwaku obosu betena akonya so wo hene no wo mu humbuntunwuma bi a wode aba da bia hensam ntokwa kyese wono nko a en wasesa no ma abone bo enti firi na de kro wo mo ka de a kyere ne se wo hwe no wafra no ho hene biem anya sa de besi wo kro ni mu no enya sem papa. Are all people born in Ekunfi Ejumadin. We grew up to know Nana Obosu as Jasehin of Ekunfi Ejumadin. Nana Obosu is never the Odikro but Jasehin to Obatine stew. According to records of Ekunfi Parliaments, which is presided over by Odefo Achen the 8th. Nana Obosu is Jasehin of Ekunfi Ejumade. Recently, Nana Obosu has been trying to create a new name for Ekunfi Ejumade and call it Mankasim Ejumade. Claiming that Ekunfi Ejumade is under Mankasim traditional area. The government registration right to information at 898, which was passed by the Parliament in 2019, gives us the constitutional right to access information that Edumade is not part of Mankasim. And what you know, Yanima Bunu be so a dinkomo. Another Obama or mine were to what for Netampa, Efra. Nasa Esra Maquanasa in Mabun went to 1 mil, another one share Emma at Senena in Kabum, as from J in Ba or mine Muza. No, what the end there.
ye ka kire nde da masaman aka onye ye so imam awenyim na bobo humusu edi oye wayiye anade wo depended mpo edi bokwe kesi ni nsem imabu na word mad was wo boto da adide isu oye tenta sa wo ba ma funu do atuo na wadi bana anian wadi bobo matin wada ka menjanka wo bebi menjanka wote inti inna ekunfed mad youth was wo gina ha when you are the program what say nana obosu oye jasi hinye odi konfama ekunfiman oye edumade ha onunti yesrede masumje ekroye ina perpeyel na imagunu wale pen onye ejuma kapemede asumje ina ntampa ekunfi edumade fo wo pen wo benya na so wonye wi a wode obia ne dibi wo wode bama onunti the membri yesre tell you ekroye Dr. Ben ya kan fodi ama osako hona kwaje ayarhwe free one manche wo berma no pese opejam easter wo dia mana ya wodade a ane na malaria fever na kwana kotu ase low sperm count prostate ya de sickle cell ya de no fa kwada Dr. Ben na wonhwe emfa emma wo wata no so apatapa new site 0243345392 0243345392 cloud internet ya kan fodi ama open internet won kura batane ho nneoma bia no a cloud de na ye papa entete nko entwetwansi anya hwe ehyeyi pa afei CCTV cameras ye may install be from our digital security locks web hosting and de ka ho a ko top high one love FM di hwani mu 0202 699 0202 699 Tabita Clinic ewo so for lie alignment takwa de sunyane ewo nyina da Tabita ho enkra wo Medina Fast Stone Footbridge wo ban first atomic bank and NASA atomic runabout no hono mo a na wo se wo de brai wo prostate ya de diabetes wo liver wo kidney anasempo osisi enemu ya wo sha Tabita Clinic in China wo se wo ba na dokotafo ehwew scan yi bi wo betwawo massage wo be ye kama no de bibidro enso account 0202 347647 0202 347647 abusanya we so na yamfa nsam ni nyina ensi yamfa sada ama kokwa veronica jando akosua somoya Grace news team no ora asante ebo Benedict ediani mu ya damu ase akosua ejewa kwode boaten enemidi mene nana kwabna kese ya sore so ama Sompa nkomo so mami premier ni ene na bedwa fon so abeje kunyo na ato aso akram. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and